Jura dominance eye kroketua bi a ɛwɔ evaluate adwomolo jura abetu ampesua so wo atoye manten. Dwumadie titiriw a omoye wɔ ha yɛ kuyadwuma. Nea omoyɛ paa ne sɛ omodua banche. De omode banche yi ɛyɛ titiriw paa ɛyɛ banche mmɔre a omode yɛ akyɛkɛ anase ebi mo nso tɔ ɛde kɔfra mo eburo mmɔre na omode ka banku. Esi a ɔha baako a ayɛ omokɔdaa na ɛyɛ nsu a omokyerɛ mu a omode yɛ adwuma yi. Omokyerɛ mu sɛ omonni nsu papa biara apart from ankobra nsuo yi. Ankobra nsuo yi nso na galamseyfoɔ asɛ no woyɛ ne hwee nyeye ani nyinaa yɛ pɔtɔpɔtɔpɔtɔ. Omokyerɛ mu a ɛnam galamsey dwumadi ɛkɔ so nti amma sisi a omakoma ɛtoato omo nsɛm ayɛmhyehyɛ ne yaleɛ a omonnim daakye bi bɛte asi omo so. Omokyerɛ mu a ɛnam sɛ nsuo biara ni hɛ nti ankobra nsuo yi ase ya na omosa. Deɛ nti omo yusu nsuo yi omokyerɛ mu sɛ ɛboa ma starch biara ɛwɔ banchen a omayam ni mu no efrim. Omo wie ne sie a omahwie nsuo na omode gu banchen a omayam no ho no afi so na omanya mmɔre nankasa na omotiti saa mmɔre yi egu kotokuo mu na omode akɔhyɛ bobaase anase asisi a abɛfo nim deɛ nti omayɛ biribi a omode hyɛ mu a na omakyim nsuo kakra na aka mu no afim na omode di omo dwuma. Nanso omokyerɛ mu a sisi a deɛ ayɛ amomo. Efia Rahel ɛyɛ abayewa bi a ɔno nso yɛ saa akyɛkɛ adwuma yi bi. Sei na ɔde to yɛnim. Si ankobra nsuo no eni o. Wohwɛ de wo nsuo no ani ayɛ ya ɛnyɛ koraa. Nsuo wo yɛ sɛ de gu tank we mu a yɛtɔ alum 10 cedis edi gum. Asa n'ani na abɛyɛ sei. Eni ne yɛ sei ya ɛno ne yɛde mix akyɛkɛ. Ɛma dwura man nyinaa yɛdi o. Ebi kɔ takrade akra kumasi bebia Ghana fa ne nyinaa. Aduane wo ebi kɔ ho. Na imagine sɛ chemicals pampa wo so mu nyɛ easy. Ya sampa alum 10 cedi edi egu nsuo ne ani abɛyɛ sei. Asa na yɛde mix akyɛkɛ. Aban yɛ sraw bo ho pampa bi ni dwura man asase so. Nsuo we ebia so ne yɛsɛ ɛno. Ɛnwo ebi ra munum yo. Aban imagine sɛ chemicals abɛkɔ mi mu no. Sɛ wo ba papa betwa me scanner. Ayi sɛ wo de me kɔto wo dem ho wa yi a. Abayɛ bro yɛsrɛ mo ɛha yɛso yɛka ho yɛto aba ne bi. Maamefo yi bi omo nso wɔ kurom hia omo nso dwumadi omo dia ne saa banchemale dwadie nso ɛne yɛ kasae. First nsuo no yɛnom yɛde bibia ne yɛde yɛade bibia yɛnom yɛde bibia kyɛkɛ mpo yɛde yɛyɛ gubanwo yɛde du aduane dansan gram so wasɛ nsuo no nyina yɛnya bi mpo yɛ bibia ala na dugu mu ɛno nso nyɛ yie ala mo na segu na no a wɔbɔ yare sɛ akyɛkɛ kro mpo yɛyɛ no sɛ yɛtɔ ala gu nsuo no na sɛ nsuo no yɛ hɔ ate a yɛtumi de akyɛkɛ no sɛ krom so yɛnya pap yɛhia nsuo. Omo nyinaa de nkotosrɛ ɛsra ban sɛ ɛyɛ saa illegal mining a ɛkɔ so yi ɔmmoa na ɔmompɛ ano sibre. For be sakomu na fra asase so wo behwe machi se gu durama asase so enye easy mu ba betu ye japade papa bi aye good ade akwa asa dwuru ye kokwa nyina agudi a abaye sraw eni die mo sese nso ye benu kopa ayede wo hwe de wo nkobra ani aye twensu se de ani aye ya aya tete abaye so ni die ma wodi ensa de yensemo akyeke ye bedi akoye mu eye chemicals nko a ye sra sa aban emeso ye na ase na ye bre dwuramanfo ye bre enti se hwe ne ekoso yi ne se yampɛ ano sibre a ɛmɛyɛ yɛ adwen sɛ ɔmo a moti nkurase anase bebi a motu saa fam agudie a mo mfa kwampapa so tu yi nko ana ɔmo wɔ nsusuaso bɔne esan sɛ saa banchemali ya na ebi mkɔtɔ bakrum ɛbɛtɔn banchemali ya na ebi mu bɛtɔ ɛde bakrum ebedi ɔmo dwuma enti nsusuanso yi a ɔmo ka ho asɛm yi sɛ yampa ano sibre de a ɛyɛ ade adaakye bi yale a bɛtie si ɔman yi mu de bia ni ho adwenkyerɛ Beniza etiemo Onia TV Jura Dominase.